the free court to demo the whole sabe di amanebo abeto dwa ene se Bishop Daniel Obinim International Gospel Church bo sorry Kumasi ho national ekese pa ne wo na wopani asem akwa akodi aposifo ensem ma chese na no kroko she mu be hu asem na yedentrentre omukọ akwachine kra na ho pushi aka no krofo kra tuosi bia osofo anya corona na ne ho po chechechechem yede ne kwatro ya sabia nyina eno achi se aposifo amagaba ende na asem no akwa kopi mo koto yenko koto dem ne enko asem no se de si ekoye amabrakon ampofo efri court dem aba wo mo yenchiremu de si yankasa e court ama akwaba Major Sergeant ene den e court me da se ene Bishop Daniel Obinim ene de nyame adomo no ana nante osifi ni ka mu nante kama e de fra bansoro eto aso mienu e kokotena ase e ma nasem ne ye frɛ ne bra ye frɛ nasem na apɛ ene a lawyer for makoma ko be nso o hwɛ ma pa yes e manye abasa na ntu ene memma kantina wapa be nso e sorry gina adan a omunyina eye Bishop Daniel Obinim a lawyer for no happen not more for say na de mo de mo nti say social distancing bia ba ana say ye ka bebre say nipa dodo entwenhia e no nipa ba akopɛ a lawyer for nso munyina mumpie ne nka ba akopɛ ene eja ye wo munyina atiko emeka opani a ono ene da legal team na no eye de la blagoji no ene bra o kasa no ka che court ne say on the client no from day one o maka say kwadu mienu a ye de abo Bishop Daniel Obinim eye forgery of document any publication of false news no kra bi anim ne bre ne nso so a omo be kire mu pefe say Angel Bishop Obinim ne ho totroto eno no temuafo no bi sa prosecutor eye ASP Sylvester Sare say case mu say akwakodu den eno osre court ne say osre court ne say court no ema omo bere kakra no mfa nye nhwehwemu esan say kwadu a omo de abo Bishop Daniel Obinim eye kwadu mienu na kwadu mienu we de aka akra bi na omo wie nhwehwemu no na omo be wie no esan ene social distancing ese nipa dodo bebre enhye da ma ene omo bakra asorefo edi akire no minim say on beto offering wo ho so on ba be preach ama yaje te say odwen ho a wonte ase ena nipa kakra nso edi akire bento asre court ne say ebeya anka ye ma omo bere a mu wa kakra se ne ebeye na mbeboa ena court ne say ne oja ma afa ne afa eye Angel Bishop Obinim na lawyer for any prosecution team omo ka omo tibom ena omo ka che court ne say nyame yadoma July bosu mini da etoso aduro no eno ena omo se court so omo enu nyina ka omo ti abom tin da no ena omo be se court to mbetimi aba nene Bishop eba na ne ho ye aje ne de Bishop ho ye pa Bishop ho ye a ono ankasa si fom enante ye e de fo soro ho o de fo soro a o sanye ne o ma ba nsu no obia a hye nose mask se face mask ne kama pa e na o munyina e de ba nene o hwe se de na was sporty pa na hu se da na o ba ye e be na o twimie de na ba ma de amia pa ene de wabo hu se traditional way bi na wabo ne kama pa ono anante ye efro ye edisane ye esi na lawyer for bon koma e de kwatena ne kem tu hu ni se de Angel Bishop Obinim ne ho ye pa na asem ni de nyame ya doma July 20th fankasa ene ebeko na agi church members e di akire bai na me paase me ne ebinum betwetwe nkomo bisa na hwe se de ne na omaso ayehye ne wanhwe ya ne akokom kakra e de ama na omusiye ena na nsɛmtwofo ya wakora bisa se the social distancing ti na omonte ye anase ye support na omudi ache de aba ye hwe nim se dia 20th no omoma bio anase omoba ye behwe ne aposifo nso ebeye ewo ho piao mo eni amanebo ye nuaba amabrako ampofo ne court dem nei Bishop Daniel Obinim na sem akwakopi mo court a wode na sem kwafoforo Canada Japan so mo so chim se ne yesa de ne wuchiri wasimidi a omodi abo ani se na kodu court ho sesem na amabrako ede asomyi ada kwasie na eye o mampe na do dan kwa kufu do bejina simpie so fellow Ghanaians etimi esuye de ma Ghana for de toso ye dunie na Ghana for crash ani mu ache so mampani wamra no wamekasa wobekasa ne ehuru ba bi ampempen so my Ghana ye bobo e de yakokodro we ye COVID-19 sabre yi emo na eno ane kasa mu de nsema hodo pin wode eto dwasesi se de wo say ye wo biara yim ne handkerchief ne ye behim o aye yi we nwum ne ye beto we ye aso demo ene nipa emro eye wo ha ene sese wo mokọ asore wo bie kwa atum se fiti fiada de kwade mozremi ade hye ene ala wo akoba na se ye kwa na sa ye bu emu aseni ye fre Allah
enshore so ene ne ye kɔ praise the lord ne ye kɔ nyame fie akɔ nyame aye ensese nipa bɛkɔ no ɛbɛboro ɛyɛ wɔ ha ɛno yɛ hyehyɛ wɔ de baayɛ afa yi nua no ma de suafo final year student foi efiti JHS ekɔpe university no wo mo so ye bie kwa de ato wo mu ama wo mo so wo mo so nkɔe no ngongo sua de na exam se etwa to no wo mo entimi entro ni nyina akyi na tese nei ene yɛ nsɛmtwerɛfo yɛ to wo mo apeten se wo mo nkɔ ɛyɛ mantama huduo mu nkɔ bi so ɔmanfo adwenkyerɛ sɛ sise yi a ɛnhyehyɛ ahodoɔ na egu hɔ no mu a ɛnsɛsɛtɛsɛ ɛyɛ kɔ asɔ dɛm wɔ ne o mampaniya bie kwa de ato wo no wo manfo adwen yi wo mo sɛn ayɛ ebinom de na nsɛm bɛ no wo maka de afa ho na ebinom nsɛm om de ato dwa ne sɛ sise yi ayade yɛ hra na tɛsɛ ɛkɔ a enipa wo mo nya covid-19 ebi ɛboro empem ɛyɛ enwɔtwe nipa ewuo aduasa ɛyɛ nsia wo mo so mo atɔ wo mo empem mienu ne akyire esi de na tɛsɛ wo mampani wo bie to ebinom so kyɛ sɛ o ne kwa so no yɛ kwa asɔre akyɛ yɛ afia asɔre fie enti ene ayɛ yi wura nwum ne de ene yɛ bɛkɔ so ato na ɛno na yɛ nua bɛ ma wɔ si ade yɛ edu Jemfi mafo ene yɛfimfiri mantamfo ɔne wo mu di nkomo ebim no ɛkyɛ sɛ wo wɔyɛ ebinom so kyɛ sɛ de nneɛma akeka kɔ no nkɔtwen kakra nkɛyɛ ebinom so kyɛ sɛ han wo bu no tɔɔto ne yade a ɛbɛboa paa yo mechia kingdom etifuina damla ba kan no aso no nkwa no de yalban mesima akoso sisia no gise bia yalban yo ohoza enka one fine chise bi ngono man yemben bebentinka yaban kaka nkra at least Muslims dey when they tie cheche yensem bebe ya bush no when na sin so bi wo yelbe mi na so ya bush no so baby definitely because na ma be si was all them because ko aso them mic ba ko a be 5 mu na uzi mic ba ko ono wale ya so oje ho senti de ye ntumi nkwati nyame nye bibiala se hia madan hyehyɛ ya abada ato won ye dido me de me ni njide ba school ni ye me kwa boarding house ni ye beble because inyu aduane ne leader obi do kan ngana meni bi no ndi ati na da hye no min ono aso no beja ati de same ati no da ere da hye no mitimi akamen kwa de a omo ntwe ne yare no ye de onko fom kakra ansa na yetuma ko school Wamanfo ewo mfimfiri mantemo no wone wose adoyo edu Jemfi mafo edi sankomo yi enu echi na sante mantemo ntwibo sia konso ne kumase adehye edi nkomo wo mo so acheche wo mo adwen pa ebi mo kyerese eye ebi nso kyerese ne wonto ne bo ase pa na sade yade na keka kono eye ahadwen no kwase na metikam sisi afra afi de obi kan se asori a obi eni de on de one ne nya adwen na so pressure eno so pressure de okase odi e chinam se sisi ye ne etika mu ubuso obi for so obekase baye ne ye na me de me hu ni se si edi emra no a ode amaye no so de a eno ano e se o se eye nkakra enti se de na ade ne mu odin na se eba from kakra ne ye bi di se de wa ye ne me from de eye ne kwan so aro no na mo de se hu ni se de ye ya ka no atimamofo no e de se ebo mo odin se emra na ode toto de me hu ni se ebeboa ye ne ankasa yedi ne nhyehyɛ ne so a ebeboa ye ewom sɛ ye ohore nsa ye hye face mask de but o sɛ nhyehyɛ no yedi so kwa asɔre no a distances no ene nipa dodo a o sɛ enkwa asɔre no o sɛ yedi sa amra no so ye ni so di a na sɛ emfa wo sɛ asɔ dem wo betumi akonya bi wo sɛ yare no nipa na edoso eti sɛ ogya ne me nyina gumu a enema bɛkɔ basa eti sɛ de waka no ye nyane kakra kɔpem sɛ nyame bɛ adoma na ahoto bɛba na afi ya ye de ye pebia oh debi sa ho bambo no ye bɛ hohoro ye nsa sanitizer na ye de ade nose mask bɛ hye ne de eye ade ye bie no mani je ho eye efi sɛ yare no de minim ni sɛ yare de ebia ba asie ntimi ntukura enti can you imagine adehye wo kuma se no wane yenua be madwibo siako edi enkomoyi afi wo manfo a ewo ho ene ne mpatamu enso ni yenua be mala sisi edi ho enkomo se ehhye no aban no aye sisi ene de ene eto asomu pa okay mimi de adwene se school na ode aban de kabeboa eche se jetes na jetes na ye fu no primary school na ofan kan also kan na se classroom ni person 50 only the AMB and a panel say 25 emra anapa Chisena o mampani be ye no mani aje ho ni mbomo no
asɔre ɛne ayie ne deɛ no kɔre nyankopɔn anim ɛne na na yi firi mu aka bɛn me de paa because yɛn de asɔre na yɛ wɔ ha na ɛnya ne yɛkɔ nanso sɛ de obi firi mu a yɛsɛ bɛyɛ na ase asɔre awo firi baabi ba bɛka yɛn ho okay to me no so me deɛ yɛ nanado ayi afiri so no ɛfa bi ɛfa bi so no ɛnyɛ because ayie no asɔre no ayie ba amanfo dɔs paa we a ɔgya gu mu a amanfo efu gu ɔno mu yi kosie adɔs bebree nti we wɔgya atu mu ɔmɛba bebree but number na wɔde asi wɔ sɛ 100 no to me no ɛno so ɛyɛ can imagine wei ayo manfo bi adwenhyira efri ɛyɛ fra mantam mu a wɔne la CCD enkomo efe yɛsa bɔ preye poe mantam mu krontin kofi obo ɛne poe mantam fo so akasa de afa hyehyɛ yi ɛho ɔso abi ɛna ɔde Ghana fo na ya na yaso yɛ den kakra ebi bedi nhyehyɛ no so ebi nso wɔ no anya de ombedi nti ɔmo ndi so ɔmo ya so brache me gidi sɛ the law enforcement agency and also ma omani brena bia timi adana ko na aboy schools in the men na kasa me check say me child or private school until said those measures are being put into place me did say bed nkola no control na ya na nje yes say final year students no edika me nu kasa me say vie this year na me say student it me did say be boa boa de boa mu but sisi ayehwa the school for no ba be ko school no form 3 for no any form 2 for no ye do ba be ko school no ensese be na isi aba na o do ba be gu kwa mama yankwala no se no mu fa yale no so mfa mba fie 1 sisi aso asole yate asese o se asole yenko enipa 100 se me ma so ye enipa 200 na 1 ye be dan ya asole 1 ye be dan ye empaibo ne ye be bo empaibo sen ye be bo empaibo no afa ene sen ye be ko asole afa no so de se egu akwa menye sade a asole na wabie ni school na wabie ni de ye se de hu fa so bia nso e be sade abroen se o ma penia ye ne sade a ene ye se nipa 100 e be ko asore na can imagine wei omanfo e wokofo dua ne potem ne krakra ne enkokọ ne montenso wo piesie na akua achade nso ne omanfo di hunkomo ɔso abi na ɔde emra so aka ho se me fi se bia edi mra no so a anka em se nkan se we me fi se ma bia me chere se edi mra so di anka enye bibia se boni bia me se emra ɔde agu ade ne ho ne de so man ni nyina ye disu na ye gitumu a abema yare na bafom ye nsa hohoro ne hia se ye be me nsa hohoro na ye asede o se na abre ni na so yo se hohoro ye nsa no na ye de nsa wura ye hunu mu ni ano de keke ano a no fitima yale no so kosoro ndi de wa ende ya di atum na mom ye timemfo no se ye de ne magu akwam se ni atimemfo ne betimi abo ye ho ban wo zo ma pani do no e ba akopɛ yani aka no ne bebo anama yale no atimi akofom ti yen timemfo yen timi ama yale no ya ni efutuom de man na ntum ne ase ni wa ya nso de ye na ye nanfo obinum ye doctors ne nurses wo mu num se ye nim se rest wo etimfo ne na somre ne ente de empanimfo ne kan school ni de sa fa na ya fo no mo so mo ko school ni de me fam de ye can imagine wei eya de hia ewo nkokọ ne potem na opiese na akua achede ne wo mo edi enkomo wei nyina ye nsema hodo a eno ada fellow Ghanaians so mampene na do dankwa kufuado e de betu dwan hyehyɛ foforo asisi ne wo de aba no e na Ghana de hie bi a kyerɛ wo mo adwen e de afam